Ghana Adishimama no sia ebo emprenu da crosabrei a wonyunu adroi eye anwumre no sia ana abo ewa kyerebra no eso Adishimama ma munyina mo adwo ama mo akwaba edeba ajetumu kasafidie mantem akoma akudu ensia Ghana man no ekura no wo epo mantamu amantam na se dikanfo kasafidie eye Ahenkan 93.3 FM so ana busuafo yasinkonya Ensama ude samtwe fada Roma one more atra kwadwo apa Kasiebo dem atintim dagu enkata aso asemufo panyini waso no mukrate tiedika na di savatase waso atimu nkyeremu yasinkonya ewo maami akua frakoma Batampa Studios yade mu nkyeremu nyina ede baba somo sade atie na one more atra de ma ya pepepe na ensam ne dia busuafo edoso pa echen watwe nwi na mmom dedika na edi savata so aso atimu chemu dedika sebo no akotre no epi ene se ayadesa enadai aya wasoafo no ana hweska asam to adwumadie eso ekopiemu ewo aya abedwekwa ya pa wonom se wonom enhwe na enese opanyina savata se na sebedwafo atwini so tonto nya gini tumi di fini nsam anasa ensam vata no okopiemu na okoye ne nsam bai ena esiye na Ghana Integrity Initiative for abona na do abaso paase nyame anum ne kuro na kukudo wanyane anamo watu no oya akoda wakotwe nso hwanka wose yama no kosua edi na wo ensafofro ensu emu no osrofo no ena hwe eye enwuma ane eye apadi adwumadie ne totoya eso enso ede nsema do de atodwa akyerem se aban no ebase yamfa nkrofo adwuma mu a eya no onya yimu ne tia yensaka ne se ne wokasoa owura bia kwakofo MTN fo poi bititen pa ne botai ni nan so okokunu ho ti se de si nan pepe po kasoa bi kofo light pole no na ye kwakọ ne ane amane boni akwakodi nkomo adomo ma hyeda na kasoa fo no ma hyeda na ei na sanso ana aban kratia no ana esi adehia no mamowo eye gaben mansin no eso anamu wa santimantamu wotem se Ghana fo nyina no enya ntoboase ntoboase ben waka ho asemi yenya santoboase ne fama hwan yede mu nkyeremu ede eba GPR2 fonso ade atudwa hyebo apem so pan se wo mu kama Ghana fo bia te se fangu no wo mu pagem wo mu so agentuade won be nsakra ewum na yede mu kwakopiamu enso awatifito mantam wo na won sa andi samanyoko no matotoma ade ayi ayamanyoko no akandifo ewo eye mantam ahodo ni mu na watifito yaso owura bia pa lai atesanya agro ne yasapon no ene sei wei anyafofo bi na nwume yesi adwa ede baba sum sa nwume nonsia akan kase Adishimama eye nwuma ko bia da Roma na ebo aso yasene e osika famu Ochiman Development Association ODA obia mejoine momeka mom ne anyempunto Jubilee Hospital so yade a only the right place was okọ ekoje wa yaresa na afi Alhaji Hankuri Enterprises so ene asoyama pa ene provisions no okọ a eya abofuo enso emuo nanim eti obenya kan wom ede ama amanoma bia wo pa bia no won sanso etimi aka na sanso so ena Bempoma Plaza Hotel anwumre yi wonom so asoyira sena wonom eya homeje bia ya wokọ a ene wasumba dwo pa afen so eya Ahenkan 93.3 FM ene Kasiebo tata Adishimama anwumre yi meka fo dia ma se frase na ne nikita ho ade biara pese ode to mfamam ama aso pempem tia ni pempem ehuno no eya Ahenkan 93.3 FM ana wase ode enso ebedan ye ne ebresem Adishimama benya to base ne ayi ne makoma akwa kyerkyerem na aso atime nwukwa abafa so a woni ye ne ebedi edwa Kasiebo ye live on Facebook and YouTube and DMD achi wo no mo o se cha Ahenkan 93.3 FM di kan wodi kan Ahenkan wodi kan 93.3 FM the best in the east na su bam Facebook no like ya no comment no ahye adwenchen manu su ti sa greka be yenso beto ebo Ahenkan baako ti so pemfo a okoto correction basra so dem amaw na YouTube nso subscribe na fo adwenchen to ye be kan WhatsApp any SMS number no eye 0594 841044 0594 841044 Ahenkan fo abeti enka ye me kwaku anin kusi buadumene adwen pa
hene Kofi Mensa adwene papa na papa endi wani mukan afi nsam ni nkyeremu ani ni fiti ase ene nansa na no information center safa kase no live eni Ahenkan 93.3 FM Ahenkan Kasiebo ye bomua ya jibebia anuti Kasiebo mubati anka ewo end time information center achim asanteman Kwasiapia online radio ewo asanteman temu kumase Aluma Suta Information Center ewo jiwani kwanta God's First Information Center achim betnase Alternative Information Center Yawsero Kanyame Information Center ewo achim achikrum Cooperative Information Center ewo achekrum Dia Yesu tumi ye Information Center ewo achim dwaha Awurade na ye Information Center achim apreku Gode wa eboafu Kojo Kumi eye David Ba Information Center Dimpa Information Center achim asane Kosiewa ewa kosiewa krom Osono Information Center ewo achim esam Abnasemai Information Center wachim abnase Nyame ne hine Information Center wachim ofosukrum Ena Nyame Asam Information Center wo achim kroba se eye nida so ne Awurade Prince of Peace ewa Strase Somwa heba Information Center so asom se twitwe ewo achim da Ntiamwa Junction Peace Information Center wo Kokobe Eno Sewa Information Center ewo achim anyina se Ko Sam Information Center wachim achiase Keka no krobo eye Adom Information Center Peace Info Biz Watakrase Dokuya Ebutu achim odumase Adwempa Information Center Jinanko Jama North Chidom Information Center ewo achim adubiase Bono Mantemu Abapa Information Center Goka Sumnyame Information Center eye Chirimenken Nyankuma ase eye Nanapia Information Center Dai Kingdom Come a police level Asioko Jama no Bono Mantemu eye Duapa Information Center Ghana adishima maya da munyina mo ase samo jebrana mo twa yen ama enen soso ne yatimi ada wonum mo eboa tra Kasiebo no musoso ade amaye no yebo wonum abaso anase ada wonum ase afe adishima ma ensam no emu ejiremu enso enie ekwani mo atena busuafo yese ensam no ase ana enne yademo akọ eye emrahye badwafie na wo emrahye badwafie no adishima ma esewani ense okakire ene enne enya agro esanse enkitawudie bi akọ so emrahye badwafie a se obeka ya eye osoafo sikasam totoya so nyamfo kenofori ata a wo panyini eye ade sasisi akopiem emrahye badwafie a metemu wase esanse adehye no binom akiremu se opanyini no ewase yehwe na yeyi ne to ase akonya na ne dibre da ne so se osoafo sikasam totoya so ne gifi ne nsam mechon nyamfo kenofori ata no nti sansam we no ekwadam na sebadwafie nanka ebi mu hwa nim se mampanyini na kasangasa esu ba hwa nanka de opanyini wagini 2 minutes de fini nsam na so mampanyini kire se opanyini nani so de obo adwuma de mane pa atese enya gotinya de so ba pam opanyini na fi aso eho na sanso so na ebi mu so ekyerem se ka be kra nka owura kenofori ata no akasa nyintum na kwano agitim sam ngu nkata so na kwano a resign anaso mfa so ne nto asomdwie mu wano so kyerem se enyo ono na sebsebe mpraduasa watam ne ho hu kwasi eya saso eho nim se waba be ye osoafo be sikasam to yaso obi na de ne kɔ ho etonyi pa kro so nyini pa dia so no so ba resign de lalai na no na sebadwafo no bi ebi ewo edom kase ni mu ena bi so eye dom ketua de metima ka so mu nyina ena dom kase de on se samanyoko na mu ena owura krofura tafinto mu so mu ache ebi mu chem sania sa na te de na opanyi no ewasam na sebadwafo na nkasa pe kɔ mafa so a obeyi ne di na fi aso ho na sansam no kodim na sebadwafie no ena na sebadwa mu chiamehene owura Kingsford Urban Babin meche speaker of parliament eso so apa badwakuo se wonum enhwe na asem yi omum pen fama sibre na sa ohwa badwakuo num so a empanfo mu di animu kan no owura Keti Hamon wono eka ho abi ana chese ensam no odi animu a chese ono ye co-chair ewo committee no eso a chese enya agrokora na ensam no di omugusu a chese no baba ye no egusu a ekoso a chese busuafo enya agro na enne wo mu ko kunyasie no mu no olayani anasam nim ne a wotutwa ade age eye owura kenofori ata no
ɛyɛ wɔno ɛna pepe kura so kwan bibi amanyo kon modi mu titima pa ebi mu sɛ wɔyɛ prime minister ne adeade gabi wɔkyere daako onna wɔyɛ mlanim ni atesesisi ano wodi anim hwɛ so betuta gye ɛyɛ osofos kasam to ya so na no kom na sɛ ɔkɔ amrase badwafo n'anim ɔno anasa badwako n'anim ɔno ɛna wɔka kyɛ badwako ne sɛ ɛdɔm ketewa no ɛdede ya wɔne mo yɛ ɛna yɛ mpam kinofori ata ɛna papa ne sabio wɔyɛ noma bi asafata ɔkeka nsɛm bebre no owura gabi wɔkyere da ko sɛ obusa ɔmo sɛ ɔmadanse die krata pa ne sɛ ɔmo nyina so pɔte ɛdie nti na ɔmo pɛ sɛ kinofori ata yɛ pam no ɔmo fa nyina so mmra sɛ ɛkɔba so ɔmo ni nyina so bia na ya ano ɛkɛkɛ ɛna ɔmo pɛ sɛ sabio ɔmo tugu papa ne so ɛmi yɛ pam papa ne fi aso yɛ ɔno dia na yɛ sɛ hu nya ɛso ɔmo bɛha wɔn mu bebree ɛsi saa nsɛm wɔ nkonya atwene daawria so atwene aboɔ so ɛwɔ se yɛ gyae ɛma kinofori ata ɔpanyin ɔkɔ so ayɛ n'adwuma ɛhyɛ kɔn bɛfa so agana ɛhaw a sisi a yɛ kom yɛ sika sɛm nyina brane no wɔtema do to no mama no matimi asisi ne radam ɛnso so ebiem ɛto no deɛ wɔsrɛ paa ɛsɛ sɛ dɔm ketewa no so ɔmo wɔ ɛnwoma biara sensɛm kaye biara wɔnom gidi yɛ sɛ ampa ɛnsɛm no wɔ nyina so emu aduru sɛ ebia sɛ o kinofori ata sabio kafracho ebia ɔma ne sika no wɔwie bi ana wɔde bi afa wɔde bi asia ɛdeɛ no wayɛ ɔse ɔno deɛ wɔsrɛ dɔm ketewa no a wɔnom ɛpɛse yɛ pam kinofori ata no ɔmo fa dansidie emra. Our issue is simple. Article 23 of the Constitution says it's a quasi-judicial process. Our client deserves fair hearing. Indeed, in the event of matters not going well, he faces potentially the severest punishment that a minister can get, which is removal. So all we are asking for are two things. You can give us a whole list of the documents which we don't have physically, but that list will lead to an expedition which is wide, particularly when we have 1 week. So I think that the first part of our request, which is full particulars of the facts in support of each of the allegations contained in the letter, must be first adhered to. There are no particulars to this charge. We do not know all the hundreds of bonds that have been raised. We do not know which one they are talking about. And it will not be fair to the Minister of Finance to be ambushed and right here, without any preparation, to start answering questions. Adishima mani auti yei wano ana empempe oyamla nimnia wɔhwɛ anim sɛ ɛyɛ ɔsɔfo sikasɛm to ya so no monyafo kinofori ata ya tuna sere de ɛna kɔ piam na sɛ badwafia ɛpɛ sɛ yɛtunu so tonto ne yɛtunu firi adeɛ so no abadwaku a yɛpa wɔn mo ɔmo yɛ ɛyɛ na sɛ badwafo maako nwɔtwe 8-member committee no okopia omanim no omranim ne otwatwa do omo agye twaje no ɛyɛ gabi ɔkyeda akon no ɛna wote na no disem no na owie ye no ɛno ɔno sade bi episu kyerɛ mu sɛ ɛyɛ osofo sikasɛm to ya so no nyafo kinofori ata empempen 2023 budget no ɛwɔ sɛ papa ne sɛbi onya mmere na sɛbi otimi de dwene ama ne nyina so ne nyina no etimi esisi so kama sandu tuye ni nyina na sesisi ne dom ketua yi pese omo twe papa ya boa so na ye de ne kogina wa kire pese de ne fa na ye nya ni sei na ensem bebre keka de fa no ho a sabi kafra twa obusa wo se bede na papa ne sabu atimi adwena ma na adwena timi asisi ne ho so amna timi ahusa de obetimi so atoto neoma ama gane sika sema se timi agina brane biem etoro de ohunu se edom ketua no ensem omo keka ne ne a wo mo eda na di no eni kwan esenka wei emrase badwafo no kora ye ha wo no mu bebre wo san we hu na ike afi asa kambase asa pa ho kora bedwakuo wose nka hu hia wose yetimi asoso eno so o kirekirim. The list that have been provided does not include the Auditor General's report. And this is the danger that we pointed out. If we are not careful, there will be surprises at every turn of these proceedings. And as we sit here, the Finance Minister of the Republic has a responsibility to be working on the budget, to be negotiating on the IMF program that the whole country is waiting for. And if we're going to stay here and spring surprises at every turn, Mr. Chairman, it may be difficult for us. Wey ayemranimni a wotwitwa ede agye wasofo sikasem to ya eso no manyafo kinofori atawa bra wakopie mu ewa bedwaku a wonom ehwe enso apene nsem no pharmacy ebere owura gabi okyere daako
wono ye mranim ni mapa MPP amonyo koso di mu titimai pa na no si ya pe opanyini ba ko no so ka badwakwa ya pa wonom se asem yi wo mpani pharmacy bre wono ayam na se badwani de ma de hia no mamu aye nofton abato mpesua so onimonyafo Samuel Okujato Ablakwa wono so sori gira tentene ana aka kire aye owura gabi wache da ko se chairman ensembe na akeka ni sa no obasa won chase sabe mpedua so ya badwakuo aya pa ya se ya ntwane mpa asem pharmacy bre no ye nimra na anase ani di dwuma bi di ani asada ni ya fa ya batranum se bi yemetoto opanyina no osi da dunya sa na tie na mmom no san kunyase omusie kunyase a ehu hia pa ebeboa amaga na soso no ye kemma mi ka bi betimi ade akitirane na so atimi aboa me atimi adoto nuoma se kobase obi di dwumade bia ensam fata enwa moma ne nkɔ nanim a ye huni pa ne pharmacy bere na ye prehwe opapa insem a wo so asole gantentene ka kire se enyina so obi ani asem ni mu na papa no wo ye budget tontotoye wo ye amefo to yet was ye jana ni ade owura Okujato Ablakwa se o ka kire owura gabi wo kyeda ko se sa kunya se ya ekoso yi ehu hia papa e de ma oman no. The counsel to the finance minister, I don't know if you heard him. He's been telling us that the finance minister has work to do. He has to lead IMF negotiations, prepare the budget, as though what is going on here is not important. Some of us take strong exception. This is an important constitutional assignment, very important to Parliament and to the Ghanaian people. I think that such irrespect, very condescending, and as though we are wasting their time. Totally unacceptable. Abusuafo ene a woti yei wono ayamra sebedwane de ma de hwam one of town abato mpesua so onimonyamfo Samuel Okujato Ablakwa ana de shimama wote ne nka no Anas awreme yaw Anas investigative journalist na ono no yankra nya ba bi na tua ne nka wono na de ni timpempema de ni nim de ne na adwen ne nsa no adwuma ne de Nyankopɔn de aduanu mu a ɔden na nam ye na adwuma ankra adwuma nya ba na tua ne nka na Anas awreme yaw Anas yadwuma oman mu esan ye ko Nigeria ko aman do bebre ehwehwemo waduadua fom aye eye makomako be aduonu nkron o de Ghana economy galamsey economy kanwa na se twam aduasa kora ni nna so Anas aboa manipa bia na wo mu kem kai a omanfo bi hunu oduaduam hwe ya mani nna se tu kama Ghana am say grandpa phobia no mbedi aso mo je mponche ne de keka ni na na asadaroma am ye yiwom ni na di ema ne ya kono so hallelujah na Anas ede galamsey economy ba ye ana minister of state our finance ministry Owura Charles Adubuahin na won kokan sanse hunu ofoni ni mu ya na ojeji ska bi ni ade tum se dio enu na ntwa ye kra wa doso ye pa no de ye kruwa no ayema abuso amayahu na video eba bonten pa mampani hu ya pena ogina so epam no yi agini dibre free ni nsem se minister of state our finance ministry Owura Charles Adubuahin we nam so am executive director Magana Integrity Initiative GII Owura Yirelenda Ofori Kwafo e de atudwa se de nanado dango kufuado anama watu agina video we so ayi Owura Adubuahin edi no wa yade papa e we se Ghana fo ni na bona baso o se na nadu hu galamsey economy yo hu Owura Charles Adubuahin wom ya o ye DSM fata egu na banu fi ha Ghana for taxpayers money to ya jejejeje akrani na otumi zo tietia bi mu ya nu nti ogina so hu ne to akonya no o se na nadu ayade pa na o che se anamo na tu asan de kwa ne se ebiem special prosecutor Owura Kisia Jaben ono de aba na tua ne ka na wo mu so maso ya no mu ye nhwemu wurewura fom e na o chesa na aside ye ode aba wagina so ayi na di no obema special prosecutor na ne nkrofo so aye nhwemu na de be firima babia so wo mu de aba betudwa yentie abasobode a ma Melinda Ofori Kwafo ebodema na adodan kwakufuado. The sacking of the Minister of State is actually a step in the right direction and actually goes a very long way to sort of vindicate the calls that many Ghanaians have made and also the calls that civil society organizations, including my own. And for me, I think it's welcoming news that today somebody has been alleged in a video documentary of doing something that is inappropriate and untoward so far as his position as a public official is concerned. And then the president has stepped
stepped in immediately to ask him to step aside. But I'm hoping that we'll go beyond just stepping aside. I know the matter has been referred to the Office of the Special Prosecutor. Interestingly, he has made allegations, and I think we should go beyond just sacking him and also even investigate allegations that have been made in relation to the Vice President, for instance. So it is good that at least the President has taken this bold step. That is what we have been expecting the President and many other persons with the mandate to hire and fire people to have been doing in the past. Eni amuti yei Executive Director Magana Integrity Initiative JII Owura Linda Ofori Kwafu. Ghana adisimama anwumre no sia Ahenkan Kasiebo ana emunchiremu etwa edi eguo no na yegusu a epem so akoyanim ensam ne dia dodo na sum yanim a yegusu a yesi ne koso na yekonsa fufuro enso emu apempe Ghana obi atiem se adwuma eho ayeten pa achese enya agro enti obi so esubia na najese aban no so ana wosu enso edi aguo eno enam so ebi ama asoamo ana hwe eye enwuma sam dwumadie ne apadie ntoto ye nyina no mekira eye Ministry of Environment Ministry of Employment and Labor Relations na oswafo resa asoye eso no kra yamrase badwane de madisia wanam ewo sunyane west abato mpesua so wonimonyafo eye Igratus bafo awua waden sama wodo de atodwa etem ese amanfo binim nam a wanam ekeka ese aban no aya no yanyijimu ebase won fan krofo adwuma mu a na wanam kyem se sa suban no so ye suba bi asabio ense emfata esansa Ghana no ye wo Ghana mampanyini ye ni sabio ebia amanyoko amanyoko bi mampanyini eziza kwabase aban no efa adwumayefo na se obeya nyijimu edia wose akwaba se ya ne ha adwene pa na eno ana aya onimanyafo bafo awu akyerem se da binya no kura da biara da se aban ye nyijimu ewo na dwuma yefamu wose nya no kura enti woka mo bia ate se aban no waye krado se wo somo mamu ni nyina nemom wa ma amfa ama enipatituru bi anasa bio enkrofo enso ebi wose aban so enam dwumadi awodo so ebie nwuma awodo na amamafo nya bi eye enti wose se kobasa aban fa nipa ene wo hwe public sector on ma otimi fa bi di free ho private sector otimi fa bi free ho Ghana fa na ba bia obia ne so de wo chama ne so obia wose nwuma ne bia aban gusu a wo ehwa wo bie ama ne efa Ghana fo ade hye no ma munya bi eye planting for food and jobs afa one district one factory you start dwumadie no so kura so se enche kura no efra ase no so eba beboa ama noma atimi enso akọ eye enkan. Mr. Speaker, employment creation takes place within the wider economic environment, be it the public sector or private sector. The ratio of public sector jobs to private sector jobs is about 1 to 12. What government does is to stimulate the economy for job creation. However, government through the provision of public services also creates employment. The Ministry of Employment and Labor Relations does facilitate government actions towards employment, even though employment generation cuts across all sectors of the economy. Government actions such as the Planting for Food and Jobs program, One District, One Factory, skills training by skill training institutions such as the TVET institutions, and coordinated training by master craftsmen in the private sectors are all avenues for job creation. The Youth Employment Program and the Youth Start Program are all among some of the government direct actions on job creation. Mr. Speaker, government does not discriminate in its job creation agenda. Ghana adishimama wey aye waswafo no NHS Employment and Labor Relations jumedie ne ntoto ya eso onimonyamfo aye Ignatius bafo awua wono na wote ne nka no na wamana so de bitu so biem akyerem ese oka cheni nuanom mlahye bedwafo se obi amamoden no onko eye ne mpesua so mansini ahodo mu na afio ne mansini krache ene mansini awura no mo eni kita ho na afio wo soso nwumadi ahodo aban no ede aba no wonom enne na dimfanche wo mlahye bedwafo se de be ya wo so betimi anam se akonya no so aboa ama eye de se wo mo mpesua so no etimanya adwuma ni bi enso aye opanyini sansem nyina todwa wa bra ne da kopie mu ewo mlahye bedwafi ono sukobu nkonta ede ekire eye mlahye bedwafo no mamuni nyina na so ye se de ne dwumadi ntoto ye se bi eko.
One of the most ideal places to get jobs is the private sector. But what government does is to stimulate an economic growth, and then the private sector will take advantage of that. For the public sector ones, I indicated that the coordinating points are the district assemblies, and then I will want to urge you to get closer to your district chief executive to look at the programs there and encourage your people to take advantage of it. The Youth Start program, for instance, was launched just yesterday, so maybe it's not gotten to the district level yet, but it's coming, and just prepare your young people to take advantage of that. Abusuafo wey Minister of Employment and Labor Relations wanokra sanso mnashebe dwane di madishom wo Sunyane West abato MPSUaso nmunyafo Ignatius Bafo ewa na wote ne nka eno na omemu dia nyoma sikika kono ekubia yiwo muti ye frɛ wo mo Rise Ghana wo mo hodada na wo mo chese ebesi nei wo mo nyoma ye enyoma atroka anunti wama fa adwensan kenne obubuo bosome ne da toso num dikosi ne da toso dunson wamo yo ye che mu odempa wenu no ohwubo wom ano ode no mtumi tuoma ne sinipa ba koso ana no so no wamo ya enti se try ti so ye kire ya nanso sunsuan kakra wenu no na se anibra de so pa na ekoyi Rise Ghana fa adwensan ko ompeso mo ifrasie efri Revolution Square eno na ne Jubilee House ene di hwanu mu pe e wo Ghana anu sei na post voice da bi yane he nya de ebe print na printna seni senti yam print ma mum frase wo Revolution Square hono ti mungo frase mfri Independence Square e hono ne ebe ma kwan mo frase we nam so amekonu so se da bi won person mo ye wo Revolution Square hono mo a hono mo start na wo mo de akoba bi wo mo de beko we nam so ama post for ese wo mo print ma sami ken kotu ade tabuno ato saa oyecha won person mo ye no so we nam so ama penyin ba ko ka Rise Ghana oye leading member Rise Ghana Oshubokunu Orua Bernard Mona chezem no chese suppose by one madness so many between to time said sabi krama tedua dia and won so betwom so pa say afia pim ankura de okrumienu 1992 constitution no e magana ni bia nkwawo no mu otumi home e wa hoden man kwan say demonstration oye kire bia obeye de hia so famna kwan so afa e kwan pa so aye no tiade ntina post for so musi omo kwan we nam so Orua Bernard Mona say wom so akon wom mlanim for say wom hwe no mu tintim nkata sisi ai na dia post for ne ye ai nam so me de tabono ato oye kire no so no wom hwe entutu nie no monyo oye kire osan to so ka biem say wom yo madwen so oye kire no mbe no mo de kɔ ahye hwe sikasem so ozi da bi enye no kra no wom bo ba bi on person de fa na mom oye kire no so de de anke koso a wom behu asekire. We have no business at the Independence Square because we didn't ask President Akufo-Addo to remove Charles Eduboin. And we are not going there to be closer to the Ministry of Finance. Members of Parliament are the people who are requesting for the removal of the Minister for Finance and his deputies, and not us. Our message we want to carry to the presidency. In view of the fact that we don't want our rights to be trampled upon, we failed to go to the Independence Square. And we have instructed our lawyers consequently that they should file an appeal against the decision that the location of our picketing should be moved. So this afternoon we will not, and let it sink, that we will not do the picketing tomorrow because they want to change the location. We will not do it tomorrow next, and will not do it the day after. We have instructed our lawyers to file the processes, and when that is done, we will submit our notification to the Ghana Police Service to do our picketing, probably this time for a week at the same location of the Revolution Square. What wasum eni amutie ye leading member ma Rise Ghana Oshuboku a wonwo omemu Orua Bernard Mona na ye konserve fro ezu emu a sade oman ni mo ya din nti ene obia gusu a o kire na adwene wonum so mu gusu esre se Ghana fo nya ntoboase gusu o mo esre wonum so mu twa ban na dapa gusu a wonum so ene wonum so ni abro mu twa ban no adapa chese enya agro na okopiemu asante mantamu a mansiri baako no so ewonum aye dwaben municipal assembly no na aban krache wono ana hwe pesuan eso aye onwonyamfo aye omane aboaje wode nsema do de atodwa asra Ghana fo nyina so pa Ghana fo nyina chew obia nyantoboase ema MPP aban no na nado dan kwa Akufo na di anim kan wono oyosunu bia chese ni mu oduru pa srade nam ewo ne ho
acha se enya agro no ti Ghana fo nya ntoboase brebe so a obia benya no so ne de awia ma ne ho atone se kama saa so na Dr. Bomi obona chidom no wono so onye oso no ketwa enti bibia betimi akonkan ebretia wa yeguso a yewomu a ye wa twan yemu no etu osrese Ghana fo nya ntoboase na wono aka se ogitum se oman ni mu ayeden oka se oman ni mu nya de anache se odada no se asema mpanyina akora nkasa no wade atum na so ogidie pa se se nyina ye nya kakaka nya ntoboase ma aban na wade abekwa kopiem e obose asase no so na odin sam we nyina etu dwa wabra ene ukopiem e wo abisimu a ene aya janabia sonkokora nwaso bi wakwa akohwa wasi ede ama won ma akopa ho entoma na no na wode sansem we etu dwa onam so enso sra Ghanafo ana wo sra Ghanafo nyina asasa aya anamfo yo mo sori a ene ba bia o meduru bia no na sabio omugya omnan na mo joso me e basa ne ade no wotu onum fo se de yade pa ena de ba eya de hyem sunti ebe ya wanum hwe no mo ntwe mo fi sa suban bone no enso so ehu pese mi share omanfo nkuran na omunya anidaso ne ahotoso aban so because omu se niema mu adin pa den so no nkire se aban no ye beda ye nye hwe ahokyira ye fa mu nyina chi no ye boye homode se betima ye mpuntu dwuma hodo bebre aboa ye manfo amo mo ho aha om enu bi na mu wi enti dia meka nyina ne se akwanya ye nya na ye timi atiti emo wure mu timi dia ye project ya ma omanfo no ye se omanfo se omu hwe ni yie ma ye na omu nyusu no se de be ya ebeche ama enchiri banso anya so bi to mo ni ngura mu ni mo ni mfikyire ani politin mu ahodo ema yare ba no omo temi nka mesrɛ om ani die mo nyina menya mfaso ni bi omo mra me use toilet no na entimi mwa ema hunidie mapa emba mpatem ha nyina adishmama wei eye aban na musini anasa aban kracho no ena hwe gaben municipal assembly no eso ewo asantemantamu onimonyamfo amane aboaje ena adishmama wote neneno wasugusu ya wutie enwme no nsia kan kase wo wati wasum na Ghana Private Road Transport Union yetwa mu tia from GPRTU wo mu dia baba tuja se aban pese oni omu di agro na agro wo mu so aye ready pa na osi agro no nya kuntum enye brobe na ben enye brobe nya ben enye ka bo kama hwa po enye sa agro ni bi nemum aban person ni GPRTU fo edi kutuma mhwe oto agro osi die nti okasa ne se enko ogbogbo amane ena se dabi won so betu ase ntuade mu wa abramu mu obia amane enko twetwe koso enne anope ma chidwumadie so wa abrobo fori amafo tena se wa Ahenkan FM so ena odi wetu dwa What's better fuel? 800 Ghana. Hardly before Benya 200 out of a day's work. Yes, man, na entisa. And then I had to say, yeah, ton fuel. And yeah, tuma na yeah, fasopi Afrimo. And the drivers now my caution. Say yeah, tuma I better love them. As simple as that. And the mobile you so no munja baby. I have to the taxes a good on revenue and attention and pollution levy. I won't hear bia. Well, trust that na yeah me bola. Price stabilization recovery levy and no energy sector levy and energy recovery. Also, the play one bet na year so na ye one in higher kakra. Therefore, we are not interested. We are not to refer more. And you know na ere omo yi fango no so my as simple as that. No. Eni amuti ye aye customer former Ghana Private Road Transport Union. Ye twani tiafen GPRTU. Owura Abbas Imoru. Na yaboku yanim NDC fo amom eyezu eza chiniagata manso okuo no so wonom so gusu amototo ma eye kandifo de ma eya amanyakuo no na wonoma yi mantam de na wie atifidu wonom no de region yase ayere wo ho ampaya edwa na mayenda Alhaji Hankuri Enterprise ase sa na daruma enti ene provisions no wade do na enso aba enei ne bo ayefo eye emo rice ena wope milo ena wope sugar so bolotin sei bebre e wona so ye milk solution tape ni nyina no ebi ewo ho sa so ena ye anwan oye no upe bia no so kona so abetimi anya bi adisuafo nwoma wodo amokenkan no ene de mutwere mu ni nyina woton bi nneoma wodo nnuane ene de akeka ho no ni nyina no eye Alhaji Hankuri Enterprise ena wasa de mama
wodi wani enso echire mo naso ye ewo dan ne pesu aso ne bo efo pa ntina meka fo ma na se ya toto niomam anwa no kra de ne nka ho asem na enso ono mamukọ alhaji hankuri okoto no omu say yes ne bo no ewo fo pa na wono owo eye achim odan opportunity bank no ene eye south brem rural bank no ene wo hye onum emfinfini I opportunity bank ene south brem rural bank no wo hye wonum emfinfini ewo achim odan ensoso na me pa chaw weni se no utimi din komo ebia nuoma ne bia abo no hu behia ese obefre no wofo so ne mabon komama de no ma na abrewa ne nyina no obetimi atu enso anamaw e de ama kama ntifre no ewo 0245 447 138 0245 447 138 eno ay alhaji hankuri enterprise na eye Brempoma Plaza Hotel B Plaza Hotel ene twanto afre no na okopiem won matum say yes eho eya ahomeje biaya ene wa nkasa okowura won matum say yes bibia de na akwamu enuane a wo pe ana mepa cho obedie so obeso wa nkasa wono a ana bese ye no ade ma oni nyina no eya de se ye betumi enso ahwe ama onsa kan de open pepepe na mepa cho sanso na eye ensa no adokodoko no de emu den de mu mre ni nyina no kafra obenya bi ewo na so eye na no so achi no eya de se anopapa no o breakfast de enya de se de be kame o da biara da o se anopapa no na ayekura ne enya no de mawo afi fruit no bibi bia so unse gugu so anka kwadu si wanwu abrobe timi se yes wabobo ne nyina bi na timi so aboawo na uwie ne sa no ne de ko wura eye biaya yese kon na kwadwo ho na mekire eye edan no ye du wuram se o ahanum na aba basuo ti ahanum na abadwo ho timi se yes empa air condition etua so bi biara wo hia no dem won bia no won sa so betimi enso aka ewo dan no enso so emu abambo de mensuro ye bon wo ban eye 24/7 ye na ye wen pa na sanso so ena nei anyina moden no so de ejana na mo so pene aje se emo nani aban je ne nkan ya kra na ya nkasa ye wo ye de ho no ma ye de behwe na ya so asisuo ede ama wo kama me pa chodo ni echire mo achimo dan the ye MTT di kwantempono eso ewo eye nkwantanum etudun kwantanum a MTT di kwantempono na do ni akire so na obehu se eye the Church of Pentecost asafo no eso so ewo onsa eye nifa so sa na fe yeso so ye wo onsa bonkum eso ye ne the Church of Pentecost asafo no edi animhwe etibomaden na fe woni echemo ya so eye ofre B Plaza Hotel ewo 0249 855 396 0249 855-396 and 0243-118-500 0243-118-500 eno eye Brempoma Plaza Hotel and B Plaza Hotel na Ahenkan 93.3 FM ne kasafidi ade shimama nwumere yi meka fo ade ama wo se onfrase ene ye ndidwa tutumrekai na ma na ma otobronya na ebe ade enoma ne atete so package no ya ne kama ya affordable na ni nyina ne sempa cho ye dwadini waja ton de no ana pesa mansan ehunu asom pempem te se de be ometime atu aguso atona ama na afiri wode ama wo ama so atimanya sika de atu botoma na ade adan Ahenkan 3.3 FM sanso so na dwumadie biara udie na ohia dom ne de adie ayiyo abedintuo afahye awaregie ni nyina no fa beda Ahenkan 3.3 FM ne fanto enfamam enfama so bibi na ayira se odi hie bi anase wade bi ni nyina do Ahenkan 3.3 FM a ade se de beto enfamam enso ama eye won ma wosom tu anamo no enso atim atu anamo na timi so aboa wo pa wa bie company bi opa aduma ye 4 anase wa bie school opa aya desuanfo ni nyina no eye Ahenkan 3.3 FM na wo so de dan ye ne na ye yehu de enso ede ama wo eye 0244 29 00 93 0244 29 00 93 no ene mpanyufo frem kontabudi a obetimi no mo akekwen komo enso ewo eye eso obi kutafo na credit sign ape no pe coins ape ba bia tonton credit bia kotobi eno ne the right place so ukọ ekoto credit go phone so anano so abo 1*170# pa no ko mobile money account mu obi nso no skom de na no pepe water opeka pa kwese nsu anom na se de enskom na de no de o hwe no kra wo no se wo yare a baby o se wo de yade ne ko Jubilee Hospital
ɛhɔ ɛna wokɔ a yɛwɔ mfidie de hwɛ yadeɛ yɛwɔ mfidie de fefe yadeɛ mu ehu ya adurukura ɛmfa nka no ana akyiwade ɛmfa nka yadeɛ no na ɛma yadeɛ no nwane firi widie mu sanse yadeɛ ya pa na wɔn bo chan ne so mbetu yadeɛ ase ɛno nti sɛ wokɔ Jubilee hospital a ungonze adwumani bi wɔ no mo tete ne ho ungonze adwumani bi ɛna ebia no ɛna ebia nipa ko ne wan ko hia nie saa da no enkoto sɛ adwumani bi wɔ no mo tete wɔn mu nanim te kama sɛ dɔm ne nipa na ɔyare ne bɛkasa obi a waba yaresa bi ɔbɛkasa security general manager akono keke ɛno nti ma me ne papa nipa de ɛsɛ aboa bi adi go bi na so mbadwu no me patro o yade akoba bi ɛbɛgyegew so yɛbɛgyegew so pa na yato yɛbo afefe o yade no atu ase ama wo ɛyɛ Jubilee hospital amamefo apapofo nuanom ma ne nuanom ma wɔfa so nom nananom ɛhɔ nom na ɛyɛ amonkɔwae o yare da hɔ nom ana wo kwasan a doctor be gina so 24/7 abribia na ohwe se hote se de hote lab test bia wo mo ye me patcho wia bibia se emu aduro no nya de ode be kwa bonten da ehwa aduro bia ho won sabeka oba wo fa fru Jubilee fo be hwewa ko yise oba wo bana ma na di banche bode ofuo ene de eka kan nyina eno wo mo boa papa ewom me patcho sanso ena se akwanhia si ye peba bia ginipa nkwantem ɛno so Jubilee fo ɛwɔ mfidie wɔ no ma wɔn ɛsue nipa no wɔm ɛhwɛ ɛgye no ɛna afi scan bia nso wɔn etwa ya no ahyɛ ne so paa me patcho eniyade biara wɔn hwɛ edi ho dwuma ɛsɛkye yade ɛne mogabro so deɛ ɛdɛn sɛ Jubilee hospital fo ɛwɔ canteen ba no yɛmfa nkyɛ aduane yɛmfa nkyɛ wa na abɛtɔ ne bo no ɛyɛ bɔkɔ aduane bia benye biato ama ɔyalefo no insurance nso yɛ adwuma ufri aboabo eko dan amantra samso no so bridge na ebu na wo musiesie ne kama no na na adwada roma na na nyame nhira wo eho no mo na Jubilee hospital ewo 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784 645 0241 784 645 Ochiman Development Association ODA ene diem ayam penfo bu baby say prayo oyi ba ko a ubuma ebu na so kaboma etempa untumi mpo na be yeden eye no kra papa sa de bia mo kabomu ya hwe one dom hwebo ahwe se de feelings ni tie ede we ka we na we kire na dwen one nkofo kwafom na mo bompesi ahwe mo kabomu dia ede onko atu so ye bibia se ya wani nka azo ubu hu ne adabi obi on ma oyare me pa cho nkabom adi mpuntuo nanam eno nti Ochiman Development Association eye ankrankranku obi atumi bam sofo conform malam odinsini amanyoni so obi bia atumi bam ebe join o bam obetua 10 Ghana cedis next wa register ena busumi bia nso betua 10 yemfa nkwawe prekontwere na mom odane ne mpotem mpuntudwuma bia no yekohwe futu ma de dem no na mpenfo adwendwero de wo se he eye ho adwuma sisi ano na sasika no wo mo da kodin dwuma case close obeso join Ahenkan FM ana forms ni bi won ebe register anasa free 0594 467029 0594 467029 na Ghana disimama yakuyanim ewo eye ensafofro enso emunake ya hwese yebekwa TV do na momo no adane abukef me ko fifiri mantam mumla sanse honom de akoso honom na busuafo ha enya nikasem ahomete pa na ye ko fifiri mantam na ye kasoa CP ewo ne yaduro yi amaneba ayensa aka ade ya proso kire mu a eyade se owura bi wono so fa no ho adwene sananse mu beka ya aba fontantan so na edi ahim pa kire mu se owura bi wono de eye anyiramoden enu ayi bi ana wono de wakoforo no wakoforo ye no ada ya wo so mani mu ayeden ento ntimi ntram biem wiase aforo no to onde wo to na nan mo wanse do na abato anam wanse do asika betima atata asfasa sisu ya anakwa ye ukọ wiem okọ ede wo enu oforo ye nyiramoden enu ayi bia ko soro ho high tension bi okọ ye soro no mu anaja wokoso huma bia kotokotora agujam asokena mo ato anam wanse do frisoro abehwe fom se tu ya tene nka biem ade kura wanka bi ena ya nka bi nsemu
yɛmfa yɛ aso ntoto fam ne yɛntiatia mu nyɛ kɔrɔ deɛ adi ahim a wɔka soa CP mfifini mantam wa mu biem yɛsi owura bi wɔn nso akɔforo ɛyɛ MTN foɔ yi wɔn mo ɛyɛ poi bi ɛna wɔn nso akɔforo adaya a wɔkɔhyɛ no wakɔnfo ɛdi asɛm ti na wɔkɔhyɛ no wakɔnfo BKB ɛwɔ ahoma no so BKB woteme nka maduo na apɔmɔ nyankopɔn adom yɛso so yɛho ɔden paa na BKB deɛ na asie ɛwɔ kasoa CP dedi kan mama tie for sabe mu ti Ahenkan FM na mo bi dia do na de tini se ewei yakɔ be akɔbɔbɔ to kunu mo ana nya ne ntese ene yuko kopi mu obe a wɔde CP Sound City a okodu a abranche bi a so mu nim bebi ofi ta MTN fopo ibi obo so a enya sango to atese nsanya na nse enche bia galili edisi wa e pa banche ichi opa pa e 134 okuti a manu BKB kafra so odua mu mame na menka nkyerɛ adehye no mu ti Ahenkan 93.3 FM se wamma Facebook a wayɛ wo ho tutumnika bra Facebook sisi a ana YouTube Ahenkan 93.3 FM seche ebetomu pe eye sa MTN fopo ya akrachi wakwaso wakwa no yatwa de ato ho ene sade emu nkyeremu ni nyina no se bi ekɔ no edaso Facebook live bra na behwe wabla eye BKB adaroma oboa ye ne no de mu nkyeremu ade amaye no champion yenko anti minia ba be ma ko ba ne sa no jamu pa branche o tubia ele jodi to na no mo se de na ene de me am ko dru on e sa branche ni nya safety phone so ama ya fa taxi ama de se de no ko na mo my witness o wa me ni nkomo kyerese onu ankasa no oton niema e wo container bi mu wo ho ntu pie koto ade foforo o ba no na branche no edi ninim to on de wan shoda ja se oni ni business bia nti no no ba ni shop mu obetra ono no hu sa branche no extra phone asia ntampi bi boda nwan so twini mi no jempu ha otwini mi no jempu ha make say na branche no shatade o shatade o jeans ase mpaboa memo abra ayi woman no ton niema ya se nani ko no ho kakra nani ba no so no de se branche na fro na meka say wayi ni jeans ase no de se ni ke ase no so wasai amanaka na yi ne boxer ane ne boso na branche bi afupui eti akoba na sa no timempo ni bi o ewo sa engineers na omo fix sa network phone no efre omo ama umbedum machines ni ade senya bi akoba se nkania mempo osoro a onkoso mena nkofa de ada no bi si ye no bi enfamba nti no mba na ni omudum kania no ene ayi kasade form kasade e pewase mo pagin kasade sa ani osifo bom osi otunu na ba ko mienu ewo atwede na ewo ponu kakra na oba fom kakra ni ogina ho wa spend be 20 to 30 minutes na so asa atwa so kakra kosi bra eja na koma to nyemo anu anka se si fom boko na omo che so si fom na wusu anso no wantimi anka adekro potinti a eye na otimi kodina ponu so a tiwokun hu so ko eje nyankopon kwan nim na kasa no so nyemu no maami amini ndi komo ekyerese maami ko maami ni dia no kekesi enia komi akwesa sa branche no ase na adwin deda enka no ho baba se na adwin no obube kana sama touch kakra esan se is the dia no free ba no maami bidi na taade ene ne safwa se o hwehwe abranche no dia ma no ese no akoyi na taade no e de egu bia ho so no maame ni hia no obi abra no maame no koto ade a ohia no na abranche ne hia atade ne mum wo jeans so bra no wo po no so no ne aka no support ne se ne ntade na wo hia se eyi firi baabi na ade abedu na mze obedu na obo ntampini wie ya ekọ no wie no so na adwe na bomuka eba mu sa na onye baabi a mfamfa ode kofu po no se din nyankopon kwan ne so meka se die abranche ntinkom osi wie ye na ja omo wewe mu obi fa taxi
na meaning say omo de na koma police for instance say we will not attempt to commit suicide into a camera. The ban is na police for to but na police for be do on 30 minutes time. That na abrante no mo de ne be kono e de ne kwada nti mini aba ma obi sha ma say nyasi e wo ka so to nya is CP City no nti wano de no ofro so on de na bibia nkura ne sa ahoma bi kura no wode kwase no ho anase bibisa bia nkura no wahu dabi ya kura no de kwase no nemum network popo bi e dia nkania wo so ana bebi ofro ko e no ko fru du bebi aya kania no ade se so ready no nti no ofro be fo a ade asamfo na eden ade beba nti na no na timfo wo hwehwe abrantie nkote hwene nkofo asamfo fo fa mbadze ne adai yenya kweye ni nsemi mayena wasenafo ani di akire sisi ano yenya hu babi pote wo no eblesem yasara ba hun champion ni abaji mu kirema hu babi awuru an sisi ababi wakwa die na yetimi so ahun sade ensem no betimi akwa wie mayena ase adwumre yi Ghana de simama ye konfifini mantamu kaswa CP na yene yamane boni eye BKB ene kwabo nkomo no ne nyina ne se eye owura bi a ono de sisi ayenim sanse ebusa na wonfa enhyiremu bi amayen wokofro eye MTF onu po ibi adaya wose nipa na te post sano hey me ba cho bomodi Abraham kan 93.3 FM Facebook page and YouTube na MTF po ni nyepo kitwa o po titin ase kotere asemo asemo ti nipa na akwhwe wiem sa no nipa na ofuno na obi ani wono mo so omusi no muni omu hu ye na ne se na akwhwe wo na so beginning the pa chokodu wono no ene asi onsi nu so a omodede na obedi de opeden na opeka opedan obaka kra no wagina de na oba no wagina 20 to 10 minutes na ready ya go for Ghana pa so de adio hey oh David na eno na kokowura ba Anas Aremeyaw Anas kokowura ba Anas Aremeyaw nana yaw akim oda aba se emabuni yanto yebo montom bo kakra na montiase se no matter the situation it said dan utumi mfa akomhye ensi bibia no mfa nso bibia hawo ozi wo kire se den kra utumi mfa se mekosan me ho akoso ano da bi enya no ne solution nti mabru no ntom bo kakra eno ne asema kokowura ba Anas Aremeyaw nana yaw ediba ye da se no adwenkyere nanado wesi nanado mepacho I can't I beg you, can't you see Ghanaians are suffering, dying because of every present day things were increasing? Okay, ose pacho ye bibi fa fango hoai. Fango kuyan. Ye bua Samuel Edifri Kokobin aka KKB. Ena eba nana srebo dia ba say Democratic People's Republic of Achiase. Neso no. Ena o je say hwe se de mabunu kunkum wo mo ho esesiei ka bibi kire ye pa. Na we always see people who are in need, struggling and suffering, but we never be in the position to support such individuals. But if the fellow couldn't withstand, then suicide follows, and that is even we will condemn such act. Now, what I say, me de battery mo, what I say, said wo mu kunkum omo ne said omanfo breno. Enya no say bia wo be san ho. Na mu mo say eya mo bia nu. Ankwankwa bi on ma mo bi onu sei. Sanko mo panka nkofo bi sano ba bua wo mo. Nipa bi se o ma no. O toku begu ayisu krama nso nton a. Wadom no. O be ko na awon kire adekitua bi kro opaye no onya. Na so kire sei ni ninam no nye ayi se me kosan mo me kosan na se mo mo ye. O se osre won pa se akomhye ne ya no mato mo bo kakra. No mato mbo pa. Nana srebo de odebaye eno no. We si kwaku ni kofi mummoni adwumaden ye from Samson mekasa free achim asene mechia ose mechia buadua ne buadua ne nana ya abo osone ejiwa enso ne ejiwa abai
Me pacho ya na wa your sentence ni ya mami asa obe confuse me abribia o say ochi abuadua nana ya abu ene ajiwa me da say wan fa odin ne baabi odi fia nka ho it's causing confusion. yeah we see brakusi what about yesterday for reducing our limit fango for now the minim so much so ye goyo no mate so free super no na 17 na some coins and na mate so about 16 ne coins bi and na diesel so mate so akra minim say affect other filling stations in there I don't know. Facebook no yaw Isaac Ahenkan FM aiko yeda se wo ho Azeman edifra Azeman Ventures wo kronoma santimantemu wo se won tiase die ntia eyo so afo iska sem tutu yaso monyafo kenofuru atada so te asoe ho wo gede ho wano kro ya tutu na nyina wusu a wutonko a wo da bibia atase papa wabre wo da so se chenchena achen nipa ba kure nia asembe ni waso wankasa wamanyoku okura mpo no mrashebejafo muwom ayuama na die biem eno asem eno ono so de abai danso George wono de woka chandisifo wonim die nti omone nam omogina anas expose yi so na so omode omani age sade aya ase ombedi nkunim wa fempinu ne aduonu nan no wati wono mo mmomuru mfi se aban we ni aban a waya krado so be kwoti keta hye dwumde kankan panu nti eno de kwaduboni ede na ba wate na so ye ede ama no special prosecutor nanu nti wogire se aban we ono so konkoden pa wo bo Ahenkan news team no abaso enso ha wo se Ahenkan to the world yeda se ho na owie na akuamu abo atenso de aba wono so etem se eye dom ketua no wonum susu dede ya wonum ede false office kasam to yaso no omuni nyaso papa bia omo kira me yendwene dia ne dede yo hu ha yi woso no de anya hwe won fe no kranto nchen no won chia Dr. Alhaji Mamudu Bawumia esan so no ena begina anaso obedi MPP amanyuko nanim ama matu franka fimpino ene aduonu en9 yeda se yate ena eye odu champion so de aba won so Chelsea Kasiebo no emudi da ho pa emudi da ho bibia kon kan yada se bebre Steven Boache enso de aba woso achia wo ha ene woso no wo winiba wose planting for food and job market no wose no so boa pa o ai boa obo so afọ reku aye dwumadie so sanso wo no modin odi gya dwumadie we di aba no woso konka mpuni mantam si akohwe kofo atuagu so munya aduane to atese enya agoro tie no so ono de no nana jamfi enso ekyerem so odi frikode ene odi aba wo chiaye ne ene wo boy aba so ena wo kyerem se wo bo eye Dr. Free Yakoto aba so enso pa ne adwumade ono so ebo ya te bebre ye da se enso ha opanyini eteka so na obutuo wo so kyerem se nyina ye hwane enkokoden na yenko enfa enti akitahye dwumde kankan proye sa ban we aye krado se obehwe no akosan koden no wa kyerem manyamfo Mavis ha wakumsen ene na ban na musini eye Anita Love Obo Amisa ena wache omo Crespo fufu ena nso edene de enso de aba wa na so bre ne ko timonfa enso encheye Yahuza enso ewo swami onso de ne de ede eba yes anso ena eye Seri John Boboso yate yadase yenko chairman yeko oko tabaya super was any super in Remajo, Pumboko, the way a special one to super or a driver ni. Your producer, you may a kwabina Akim, a chim a super.